Otumfuo chame. Ene muhu ye ha na ye noa ne nana Bradley Opoko Amankwa. What a crew be a friend of St. Andrew's African Summit. Na ye crew be a omo ko su upon was St. Andrew's enyesi abochi and waka omanu aboma abre no omo to nsa frɛ nipa titiri o wiase na obekasa kyerɛ omo kuo no afi nipa titiri a yeto nsa frɛ no ɛne Otumfuo asante hene na ɛhyɛ ase no em sɛ ono ane papa panyini ambassador Edward Boate ono di kan kokasae na omo hwɛ bra no Nana Akufo-Addo president ono so kokasae no se da bi aduru no ye ogidie ewo ahenie mu wo wiase ye hwɛ dwumadi a Otumfuo wodi wa santimam ebibimam mu ni wiase nyina na sefata se ote kokoso ono aba fi na obɛhyɛ ne nan animonyam Bradley Otumfuo na prekope ono ana de nya na asase bi Kenya ase ne nana no ana Otumfuo na so na de nyina Mr. Hollywood Williams no a national toastmaster ono aso nana no ti Otumfuo hwe no sa we de miame nana metia me nante mpaboa kese so na makɔ St. Andrews na makɔ kasa akyɛ me nana no sɛ de mo hwe no afia osumi etoso nkro de etoso dunai kosi dunson Otumfuo 14 September to 17 September ono akɔ St. Andrews eko share ne nana ye nimonyam enti Bradley ye no da bi me nana hye minimum say ade atwa to mintimi ntina o se me ba na me da me nana ase na me sa esre nyankopon hyiama no se wo hye me Bradley animonyam santima animonyam ne wiase nyina na titu no aka no ti wo ba no wo de ono ane nana sesibe antimodu ne nana ba ko so ka ho ohene ye yadepa adodoro na fe no Mrs. George na kusi ono so ye ne nana ne papa wo no ha ne maame ne papa panyini ambassador Edward Boate na ne nana ba ko anti Cecilia Gambra ne nuanom se wo mo ba no be da Otumfuo ase animonyam a wo de share no ai big na Otumfuo so kasa no o kasa mo bia hu se de ahindie ewo bibimam ne wiase ne ya sha ase ne de aye ewo se ye kai dom bi ema omo ekuo no no mo kai se omo firi ba bi na eba no mo hu ba bi omo ko nya se fitia na bibimam ha yesa Otumfuo ma bakosem me wiase hu ahenie ba bi bebebebre ekirekire mu sampa eni daso ho mankole they are the future leaders broni bibi succession planning say mpanifo no beko na wo se nkola no so omo dwene hwe kan no mu se mpanifo ko a omatiko no omo dwene no mu ye bibi ye kaidom ema bibi man eni wiase nyina said the munim no St. Andrews University anasu upon no say nyiresi abochie nyina na edikan ene number 1 university wo ho no Otumfuo ko no so osab ekoya ade bia ye kaidom ema Kwame Nkrumah suapon ene St. Andrews okosan bibi the memorandum of understanding na ebe exchange program say enkola mo Kwame Nkrumah suapon obobekọ St. Andrews na St. Andrews for so aba no abesua de ti Otumfuo ko sa twe bibi eba Kumasi ene Asantema ene Ghana nyina ana said the munim no so no Scotland e na nsa papa ye no whiskey single malt Otumfuo ko share distilleries nya ana golf so obebo golf na waji udin this is St. Andrews omo park or St. Andrews golf course Otumfuo ko ho museum sabi panifo mo golf association e wo wiase nyina omo panyini pa ojai bibia be share Otumfuo so am pasante hereba ti o so ba no be hwe golf ketawdi so de mo Otumfuo ye obi a golf na ne ji ono ye ade so pa ti ko ye ko hwe ba bia golf e wiase nyina St. Andrews so ko hwe ni nyina nti Bradley ebae no o ma yehu niema wo St. Andrews na eno so ma Otumfuo hye ne kran se onko so a ne St. Andrews summit nko a onye bibi na ebeboa Ghana man ene enyiresi abochenya oba no wa maka okuta nsa Hennessy pentunsia champagne pentunsia schnapps pentudumienu wine pentudumienu
Grandpa Uchiadia, Otumfuo Boa Moadie, Nasantin Boa Moadie, Achami Boa Moadie, Akrachi for Boa Moadie. Ana said ma munimno. Ne nana antimodu. Oni nianum. Obia ni majuma moye. Se coasto yade nam ni niameba. Into Otumfuo so a fish ni niama baby and also kaho and the intimate bedroom. Obia ni se Hollywood Williams madie. And you more moye no say a coastal modument. To Oban also want to be nyai also a dear no so tertiary. And tea omobaya no monantesiano. Aya seda and munyam kakao too for the shell mono. No one Nadia and Nana, Brady Opoko Manqua, Oba, on the bush for Ebedasi. Sebani and Antesiano. Bradley Opoku Amankwa, thank you for that gracious gesture. We thank you for the invitation. We thank all the members of St. Andrews African Summit. St. Andrews African Summit here Damwase Papa Nyankopon Enshiramo. Car number GG 216-16. Toyota Land Cruiser. Me pacho na wa ben car number because baby a wusi no wa mfiri hwa omo aka wachi no doso. Enti Toyota Land Cruiser GG 216-16. GG 216-16. And I say car number E